ene yebom pai okronkoni ede ni monyam na ase kase ema wo owodo ene ohum obro odi yekọ odi yeba ohwe nso oboye ho ban wadom nti ene ne nso abehia mu igai yadisua nyina asa wonsa eso se kubedi e kai se de be ya wasam no emena wie ye no na yenye wani mu adom eda wase o ene ruade Yesu din mu amen ede Nyankopɔn ase se Nyankopɔn ehu ye mɔbɔ na ene no so yenyina ya hia mu o ruade din mu na ene no ene yenuanum bia omo Finland ekasai esem kakra ene omo kan no eno so ede be kasa kire ye hu ye ho na me eyadom a ensem kakra wo ye nim no fa ya di sunya hodo na ye firi ase nyina no e be fa ne nyina maako na yetimi enso adwendwene ho na ibe kan nyame asem no wo Acts 2:47 hona ne yegina aso ene omo ekasa ya na se de be ya asam no so enyira na fi kan Nyankopɔn asam no a ɔse Acts 2:47 na oyi Onyankopɔn ayɛ na ɔwani mu onyam ɔman ni nyinaa nim na Awurade de wɔn a ɔgye wɔn kwa no ɛka asafo no ho daa enana asama na ɛda so ne sɛ when you are added to the church sɛ ɔdɔka anaasɛ ɔdɔka asafo no ho a ɛna ne kasa sɛ asafo no sɛ Awurade gyew na ɔdɔka asafo no ho a wo yɛ wasade bebree ti kaya kenka yi ihun sɛ ɛyɛ Awurade ɛna ɛde nipa bi a wɔgye wɔn nkwa no ɛka asafo no ho ti ni kan ti ase sɛ de wɔde yɛ ka asafo no ho no ɛyɛ Awurade ti Nyankopɔn asafo no ho Awurade gye obi a na ɔde na ka saa asafo no ho na Onyankopɔn ɛwɔ botae bebree ɛne ɛnhyɛ bebree nti a ɔgye nipa a ɔde wɔn ka na asafo ho na fi yɛnsa nti ase sɛ ɛnyɛ nkurɔfoɔ bi a akɔnyensafoɔ awaresɛfoɔ nyaamɔfoɔ ɛne ɛfanse bi a monatofoɔ na Awurade ka mo bo ano na ɔmo yɛ nipa bi a Awurade gye wɔn na ɔde wɔn ka asafo no ho nti asafo ma no nya korɔmfoɔ ɛna ɔmo nyɛ awaresɛfoɔ ɛna ɔmo nyɛ nkurɔfoɔ bi a ayɛ akanom nimu na ɔmo yɛ nipa a Awurade agye wɔn nti Awurade na agye yɛn nye nipa na agye yɛn ni kan nti ase sɛ enye nipa na agye yɛn na afei nye nipa nso nkyɛn ɛna yaba na Awurade ɛna ɔgye wɔn ne nso Awurade anye wɔn kwa nti enye wɔn nso na agye wɔn ho momye ahɔ ne yɛn hɛ no so pa a ɔse wɔn a Awurade gye wɔn no wɔn a Awurade agye wɔn no ɔde wɔn ka asafo no ho da biara nti hu sɛ wɔn Nyankopɔn gye wɔn no one ɛnyɛ wɔn a na gye wɔn ho ɛna nyɛ nipa bi ɛna gye wɔn ne mu ɛyɛ Awurade no a na gye wɔn wɔn si Nyankopɔn fa nipa bi so ɛna gye wɔn deɛ nanso Awurade ɛna gye wɔn nti sɛ wɔn a na gye wɔn ho deɛ a ɛna nka wɔn betumi ahoɔhoa wɔn ho sɛ yɛn a na yɛagye yɛn ho yɛn a ne yɛaka yɛn ho abo ano yi sɛ Awurade na gye yɛn deɛ a na nyɛ yɛn a na yɛgye yɛn ho deɛ a yimu biara ntumi ɛnhoɔhoa ne ho sɛdeɛ ɔno a na gye ne ho kɔso kaa Bible no a ɔsɛ we are saved by the grace adom na Nyankopɔn ɛde agye yɛn ti yɛn ne wɔde ma nyinaa ne wɔn aka nyinaa no ɛyɛ adom na Nyankopɔn ɛde gye yɛn ti emfiri yɛn a wɔn sɛ ɔnam nipa bi so na gye yɛn adie ade baako a yɛn ti ase ne sɛ Onyankopɔn God will not force you to save you. God will never force you to save you. God didn't force those who were saved
to be saved. Onyankopɔn omo Awurade eje omo enkwa no. Awurade Nyankopɔn amforso omo ena woje omo nkwa. By emra nipa na enye willing, God will not force you to be saved if you are not willing to be saved. Say ini wo pese Awurade nyi nkwa. Omo waye. Onse yade. Omo ye ho bae. Onhwe ye so a Awurade onforso obia, Awurade onforso nipa. Tumi he no nso ntingo fo Nyankopɔn gye wo mo nkwa no. Wa onforso wo mo. Emra omo ni wo pe. Ni mo wo pe no. Ene Awurade agye wo mo nkwa. Nti didi kan no ese minimum se yemu bi ebe Nyankopɔn mu ache oka Bible no a wo Awurade de wo mo agye wo mo nkwa no eka asafo no na bia ebi ba anora ebi beba ochina ebi ba 10 years nie ebi ba 15 years nie ebi nso eba ayekura na fema ebi nso ba ayeboso ema ene na message ekura wo mo se pa na o mesi on baye no se pa na o mo nkyerɛkyerɛ o mo di akyi no o mesi on baye no obi ba anora di o mo di ka tie nyina no on tibi afi na yebesa yebekɔ ya akyi ya wasɔre mu a wo emra o mo sha ase ana ananse da bi ene yebekɔgya wo mo ene na wasa asafo no awasa yetime tena sie na yenyin hye bebre ebiso obi wo kora na asubɔ ho nimdeɛ onim kasa ho fro ho nimdeɛ onim communion ho asɛm onim eni sanfo nso mo ba mu nso ɛsɛ o mo so hu no na ye Peter na magina asɔre ma ne nyina ni ma kyerɛkyerɛ communion ho asɛm ama dodo no ate aseɛ eni o mo sa abegyina o mo ni ma sa nta bienu bi ana wɔtwe bi aba mu no o mo sa abɛhyɛ aseɛ ana na sɛ adeɛ sa ache na ngofo bi fro bi sa aba mu no mbɛhyɛ aseɛ ana ananso o mo so aba no o mo ba anora no o mo so ho hia o mo aba ya kyɛ nso no o mo so ho hia na kyerɛ sɛ ye ne ba ya kyɛ no ye wadwuma ye ni a na abrahosam na sɛ edume bi a na o mo Nyankopɔn gye o mo kan asafo no ho no enora no ena o mo a Nyankopɔn gye o mo kan asafo no na ano no na ayɛ o mo kran o mo nyina ɛyɛ pɛ hwɛ o mo abrabɔ a uhu sonso ne bia ɛda wo bi a oba Nyankopɔn nkyɛ a wonya 10 years days die ye ka die a bebre kwa ye kan years ya bebre kwa but so what the nipa na brabɔ toto de ono a wɔse wanya 20 years onyame asafo mu no ɛna obi nso wanya 1 year onyame asafo no wanhwe ye bi uhu difference bi a wɔ mo ntam but was say difference bi eba ehye no nso tinkofo no a Nyankopɔn agye wɔ mo no Awurade gye nipa no a ɔde ne ka hemfo ho asafo no ho to was say God added in the ehun sa so Awurade gye nipa no na ɛka so ɔde wɔ kasafo no ho a na gye sɛ ayɛ ɔde wo ɛka Awurade no a ho so Awurade gye yɛn a ɔde yɛ ka ɔno a ne ho di yɛn hwɛ ɔka Bible no a ɛwɔ Acts chapter 5:14 a yɛn hwɛ wɔ ɔse Acts chapter 5:14 yɛn any kan 11:24 ansa yɛn hwɛ 11:24 wele yini kan gye kan wose na ɔde nipa 5:14 na ɔde nipa ogidiye mmarima ne emma bebre totoa so be kan Awurade ho so ti ebe kan Awurade ho ba ko ne hu sɛ ɔmo gidiye no ɛde ɔmo kan asafo no ho ana the same time ebe nso wase ogidi so ɛde ɔbe kan Awurade ho eni ye gye wakasafo no ho no na gye sɛ de ya gye wa be kan Awurade ho kase ya gye wa be kan Awurade ho a na gye sɛ ya gye wa be Awurade nkyɛn ti obi a obagye Nyankopɔn adi bia no Awurade gye wo ba ne nkyɛn ti mo de ma sɛ nyina no sɛ Awurade na agye yɛ di a ɔgye yɛ de be kasafo no ho a wagye yɛ de aba ne nkyɛn the same thing okan one some of Acts chapter 11:24 ti mo yɛ no nso na de ma Nyankopɔn agye wo mo no sɛ one ɔmo di kai be kyi Nyame asɛm sɛ mo bebre ho a yɛate Nyame asɛm ti kan yɛate Nyame asɛm no na yɛnyini wasafo mu no ɔmo mba anora no yɛbɛboa wɔ mo na yɛkɔ yɛ animu ti sɛ no yɛmu bi timi dompe yɛmu bi wɔn so a wodi dompe ma na sesi ya na waku no ɛna na yɛne yɛtimi dompe no ɔsɛ yɛtimi boa wɔ mo a ɛba anora no na afei ama asɛmpa no nso yɛtimi atoa so
ɔse one yenim sɛ wogi Nyankopɔn di a Nyankopɔn de obɔ ne kyɛw wodi kan nu ho so wayɛ bɔne oje obɔ ne tum you don't hide your sins you don't cover your sin wan unkata wa obɔ ne so de wɔgye wɔn kwa no ohu bibia onim te dia ye wo mu onim abrabɔ a yɛbɔ eni wɔn Awurade gye wɔn nkwa no wɔn an kata wɔn bɔne so wɔn kan bɔne kyerɛ Awurade ɛna Awurade de wɔn bɔne bi wɔn ayɛ bia ɛkyɛ wɔn ɛna wɔgye wɔn ɛna ɔde wɔn nkronkron bɛtena wɔn mu ɛna afei wɔtwerɛ wɔn din ɛwɔ ne nkwa nwoma mu ɛna obu wɔn bɛm afei wɔn bɛyɛ ahoteefoɔ ɛna wɔn ɛnsom Awurade de afei Nyankopɔn gye obiara no a ɔde ne bɛka ahoteefoɔ kuo ho ɛde wɔn Nyankopɔn gye wɔn nyinaa no ɔde wɔn bɛka ahoteefoɔ ekuo ho te Awurade gye wo a ɔde wɔka n'asafo ho na ɔtwerɛ wo din nso ɛwɔ ne nwoma mu wɔka wo bɔne ɛkyerɛ Awurade wɔka wo bɔne nneɛma bi yɛayɛ nyinaa no yɛka kyerɛ Awurade a na afei Awurade ɛde yɛ bɔne nyinaa akyɛ na afei ɔse yɛbɔ wɔ asuo nipa sɛ na wɔde ma se a yɛabɔ wɔn asuo Awurade Yesu din mu very good because see inyambo wɔ sudi a na wɔka wo bɔne kyerɛ Awurade de a asafo no yɛagye waka ho demo inyambo wɔ sudi a wabadeɛ para asafo no honhom no nyanya wɔn ka ho bibisi a ehu because wɔn Awurade bɛgye wɔn nkwa no Awurade gye wo a yɛde wɔbɛka na asafo ho but yɛbɛbɔ wɔ asuo wɔka Bible no ɛwɔ Acts chapter 241 241 ɔse yɛnka hɔ yi ɔse ɛna wɔn a wɔde ɛfɛ ɛgye asɛm no ma wɔbɔ wɔ asu na ɛda no a wɔde akara bɛyɛ mpenensa bɛka wɔn ho ti sɛ yɛnya gye wo a ne yɛbɔ wɔ asu a na afei yɛ ade waka asafo no ho ti sɛ ne sɛ yɛnya de wɔka asafo no ho deɛ a na wɔbɛyɛ ɔhotini then you become a new person ti ne wɔsɛ nyame mma ɛwɔ deɛ ma sɛ nyinaa no yɛgye Nyankopɔn di a ne yɛabɛyɛ nipa foforɔ yɛba bɛyɛ nipa a ɛyɛ foforɔ koraa wɔsɛ watwerɛ yɛ din ɛwɔ ne nwoma mu na afei Awurade hyɛ yɛn nso nyɛ sɛ bi a yɛso Nyankopɔn kɔ no a ɛno ano ɛne wiase nyinaa na atu afra ɛne wiase afutu ne ati mu bade Nyankopɔn ahyɛ ne ma nso ɔnyɛ sɛ hyɛ ne ma nso obi Onyankopɔn deɛ bi a ɔka Nyame asafo ho biara no Nyankopɔn ɛhyɛ no nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Awurade ba a obehu ɔno ankasa ne deɛ ndi afei yɛ start new life ne yɛ atoa new life no so till we die or the Lord comes sɛ Awurade mmaayɛ a abrabɔ papa no yɛbɛtoa so saa tɛn ne abrabɔ no yɛtoa so ɛkɔpem sɛ yɛbɛwuo anaa Awurade ɔbɛba nti Awurade nya mmaayɛ a ne yɛnya nwuyɛ deɛ a afei yɛbɛnyini mu nyinaa wɔde ma sɛ yɛbɛwi asɛ ne yɛ nyinaa yɛnyini ne asɛ Awurade nti afei ɛnɛma bi bɔ hɔ a yɛn bɛtuma tutu nkurɔfoɔ bɛfɔ a anya sɛ de Onyame asoma no nkwa na ebɛtuma ka so bɔ ho asɛm ebɛdum ebi no some of you no sɛ yɛbɛyɛ leaders elders ɛmaa mpanimfoɔ a yɛtumi tutu nkurɔfoɔ fo ɛtenetene nkurɔfoɔ a yɛnim deɛ yɛyɛ na afei de adwene mu abie afei de akyerɛkyerɛ wo ama obiara dodoɔ no adwene mu abie afei adwene no akɔ nkanya nyɛ sɛ information na wɔyɛ nkyɛn but afei de Nyame adwuma no yɛyɛ na afei yɛyɛ ne yie nso nti yɛbɛnyini ne afei yɛaba bɛso aba na yɛabɛyɛ Awurade adwuma nti yɛbɛduru ebi no ɛnkyɛ ɛde ha area nyinaa bɔbɔ yɛbɔ sɛ ɛyɛ adwuma Nyame afrɛ yɛn sɛ yɛmɛyɛ ne ka nte asɛ sɛ Nyankopɔn frɛ yɛn sɛ yɛmmra mɛyɛ n'adwuma ɔde yɛ bɛka safo no ho wɔamfa yɛ bɛka ho kwa sɛ Nyankopɔn de waka ɔde wɔn Awurade gye wɔn no ɔde wɔn ka safo no ho akwa baabi ɔbotae bi nti sɛ wɔn bɛso aba na afei nyɛ sɛ wɔn mɛyɛ deɛ wɔn pɛ na afei ɛno ara sɛ yɛabɛyɛ deɛ yɛpɛ ɛna afei Nyankopɔn gye wɔn no nso no wɔn a mɛyɛ isolated wɔn Nyankopɔn gye wɔn no obiara nsa ne baabi sɛ ɔno nko a wɔyɛ isolated ɔno nko a wakɔ no ho ɛna ɔno deɛ wɔwɔ ne baabi no ɔsɛne deɛ ɔno nko a bɔ ne mpayɛ ɛna asafo no wɔ hɔ daabi ɔde wɔn kaa n'asafo ho nti Nyankopɔn gye nipa a ɔno nko a ɛnte ne ho ɛnsom sɛ me nko a meyɛtena me baabi na me nko a mabɔ me mpayɛ mayɛ makɔm nkyene me nko a masom Nyankopɔn mɛhyɛ me dɛm na mayɛ adeɛ yɛtene no Awurade de wɔka asafo no ho a Awurade wɔgye wo a ɔde wɔka group no ho amen nti wo nko a wɔnte ho ɛnka sɛ me nko a deɛ me nko a no Awurade gye yɛ nea ɔde yɛka asafo no ho yɛhwɛ no nso na afei woka Bible no Acts chapter 2:46 ya so ɔmo nyinaa hyia mu
Acts chapter 2:46. Omo nyina hiem ene mbebere no ampa nwumere sɔre. Bebere wode amasia ubusa nda wade kɔ nwumere sɔre pa wo hunu. Eyare hwesem pa. Yese bi yaso da ye bi ananka eda bi bu agu ye nso. Ananka ankwanhye bi beto ye anamane bi tu ye. E bi mika kwa sɔre. Ye mfa sa nyesa de sum Nyankopɔn. Eye se bibi hunu aye. Para wo se omo gidi ye no. Omo nyina ahyia mu, no omo hyia mu. Ebi se asafoma no ye nyina ya gada ne ye hyia mu a se wo ho. Woni ho na yade bi na asi ukwai. Ana kwantuo bi, ana dwumadie bi na ebi esom. Ne momnya se bi obi wo ho a na dwuma na bra bom nsam nti afa kura nwumre sɔre kura onya kwa ankɔ kwasi ana kura no onya kwa ankɔ sɔre. Ono ansa wo ba no nkyere yesa. Ye gye wo ka Nyankopɔn asafo no wonye isolated to nkoa no nkoa wato ho na nkoa wo ye wa hade ne wo be kasafo no ho wo kasafo no ho nti asafo no ehia mu a wo hia mu bi bibia asɔre no eye bia no wo nso be ye bi bibia asɔre no ye bia ni ho a wonye bie ti mbebere no a ya asɔre kro anya fɛ no se sesa ehu pa ehu yie pa ehu mbebere ho a ene ye ba ade ehye won ma okwa soro ne ade ehye won nko ye mfa san so Nyankopɔn Onyankopɔn enya che wo kasafo no ho a bia asafo no ye bia no won so wo ye bi nti bia obi se won kra de wan kwa soro kra na bebe nu aka me de me man kwa soro kra me ko he me bo me bere yi me ko he won ka sa akire wo wo se wo mo rade je wo mo no odo mo ka asafo no ho eni wo se wo kasafo no ho nti yenye very careful to o kasafo no ho de a the asafo no ye bia nso no obeye bi omo bɔ mpae a obobo bi asafo no ya kom nkyena obeye bi asafo no evangelism ne ye ya obeye bi ebade didi ne ye kɔ a nso obekɔ bi ɔma giving bi ne ye ya afɔde ne ye bɔ a obobo bi bibia asafo no ye bia no cause we are part of the body o ka asafo no ho ka asɔre no ho ndi bibia ne ho a asafo no ya wonye bie wo mo rade gye wo mo ede wo ka asafo no they were not visitors no mo nya visitors o besra asɔre no se bia mo ba ha ne the obasama aye de se ye pon anu no but the Nyankopɔn gye wo kasafo no ho wonye visitor you don't come here as a visitor but you come here as a believer as a member say ye de what kasafo no ho and omunye spectators Nyankopɔn gye wo mo nkwa no omunye spectators so omo ye behwe adefo ese eda be bibi ikoso asɔre num anwade bi ekoso ese asɔre no omo boa nkrɔfo pa titimire no no omo ye saa omo nuanom nkɔfo bi a omo toto nyama bi yie pa yie ti binum ebe ba hwɛ ti no omo nya spectators yɛse Nyankopɔn gye wa wonye behwɛ ade ni o ti wa wode ma sɛ bia enya wo sɛ wo yɛ behwɛ ade ni wo behwɛ bibi kɔs na wo behwɛ bie da bi nem wo ka ekuo no ho yɛde waka de no yɛagye wo ne yɛde waka ho so you are part of the church nti mo hɛ no nso ɛne sɛ bia yɛ begye mpa ɛbɔ nko a okɔ asɔre bebree mu a ayɛ mpa aboku nko a omogu nyina kɔgye mpaebɔ sɛ ya ba ha ye preaching go mo obi adwen ne so obi ho de obeda beda de ono so asam no mfa no ho de opa ne mpaebɔ but bi omo Nyankopɔn gye wo mo no omo ankɔsɛ ye kɔgye mpaebɔ nko a but omo yare a ɛnam sɛ amane bi ni asɛm etu omo a omo gye mpae but omo sɛ tie nyame asɛm so we are part of the body. Now at the same time no enipa no akɔ ɔha bi mu wakɔ amanie bi mu enso e bi ato no enti ohia wɔgye but anya sɛ bi a ɛyɛ mpaebɔ kuo nti wɔn Nyankopɔn gye wɔn no ɔde wɔn ka asɔre no ne mo nyɛ sɛ wɔn nkɔgye mpaeɛ ne wɔn ka wɔn yɛ members but as asɛm to wɔn nso a Awurade ɔde wɔn ka ho no Awurade nso boa wɔn amen mo ba asɛm bagye mpaebɔ nko ana na obi ba asɛm ɔbagye mpaebɔ wɔyɛ bɔne ana da bi ɛnyɛ ɛmfa de sense ntontɛm yɛ obi a on the or a visitor or a spectator. He came here to be prayed for. He only came here to be prayed for. The only one I say obetinya mi ansem. Nimo ba say obeje mpaebɔ. No. Nimo obu won so wa mase obeje wa mase ze mpaebɔ nko a. Nimo asem ha no. Di yemo mpaema no dia. Difference was antemo. Ti mu ma difference emra ye ne wo mo ntem. Asem to na ade mpaebɔ a ana wo sem mpaebɔ a umfom ye. Ebisa wo say ti na mi ansem nso eka ho. Amen. Nti ye bɔ mpae a onso obobo bi bia ne ye a onso obeye bi nti nyɛ sɛ bia wo de obɔkɔ ho ɔka Bible no ɔse they praise the Lord ɔmo yɛ Awurade ayɛ
And while they were praising the Lord, others were cursing the Lord. Emra ebi no eyi awurade aye no. Na ebi no so dumi awurade no mu yi omo ankasa omo ho aye. Na omo yi ebi a omo ene bi omo timi aye. Wose oka Bible no so omo yi awurade aye. Se awurade jewa uyi awurade aye. Wo da awurade ase. Christopher ye na Nyankopɔn ase. Ye nsena ni monyam, ye ntontom no, ye nkamfo no. Emre bia de ensena Nyankopɔn ni monyam. Dum bia mo ye na awurade ase. Nye anyumesi yi na ono obo wo tontom no ono obo wo na na se ndi awunya mu mo mpaye si yakoma to ye mu nso a na ye awurade aye to mo nsua aye yie ndi wo mo Nyankopɔn age wo mo nkwa no wo mo ye awurade aye na afi nso nipa kan mo ho asempa wo mo bra papa nti se yete bro no so na ye nso Nyankopɔn ho a na nka nipa nim se bia okwa asori Kristo ni a okọ na hu se obi basra okra no a na ti we Kristo ni we Kristo ni okọ mo aso ni bi nemo sisa ntini mo aso no kra meba bi amen na ese Nyankopɔn ni munyam bros woni ye bi woni ye papa no ama nipa bi kra be se odi woni ye papa na chi no be ka asoro no ho tumi he no nso nti Nyankopɔn oje wo ka asafo no ho a o me ye de wo pɛ na ense wo ye ka ho asembɔne nti wo mo a Awurade aje wo ka asafo no. The Lord who added them to the church can also remove them from the church. The Lord who does addition or no addition no or no abetman so aye remover or a subtraction. Awurade a wo de wo ka asafo no o say he added them. Yes ye de waka bibi ho de odo ka se nipa nsia na wo ho ene do ka ho ma na ye nso a ohun kwa so oyi wo firi ma na kan nsia Awurade ode ye ka safo no ho no o tumi nso se oyi ye firi mo sie ntie nu a mo ye no nso and the answer one is safe forever safe se Awurade je wa na waje wa febo onya je wa eya febo no se Awurade ji ye ya de ode ye ka asore no ho no odi yan ka na safo ho no odi yan ka ho ohun kwan se otodutu no se otimi yiye free asoro no mu otumi se oyiye otweye din efree ne nkwa ho mamu otumi se de wodi ase yan so no obepa asanso de ne efree ho o sa tumi no na otumi se okoso anso boye ho bae ti mu ye he no se yese de oye addition no o sa ye de ebe munyina nti de hwana ye addition no hwana be my subtraction no so Awurade ti yese de wodo ka ho no wodo ka ho a obetumi nso ayi wa firi mu ti mu me he no nso na afi nti enye se Awurade agye ye na no wagye ye saa na Awurade ni mo nso a wagye won na wo nso Awurade agye wo mo nso no nso enim Awurade enim wo mo wagye wo mo tini wode ma se nyina mo ose o mo Awurade gye wo mo no yes Awurade nim wo mo a wagye wo mo onim wo mo ti Awurade wonim ne de Awurade wonim ne de o ne de nso eni no ti mo ye no se Awurade onim ne de ye kwa ye ba nyina Awurade onim ono a ne de na ne de nso eni no ti anya de bi Awurade onim ne de na fi nso no Awurade de ye ka wo ye addition Nyankopɔn ewo number bi wo ho a obegye wo mo ne nyame bo ebeka ho asem nye ne ye ka ho asem saa number no na o ade number no and or certain number bi saa number no end pa saa number no end a eno nso ebeka ho asem ni mo anigi sam no say what ka number no ho ni say onim number no kra say 1000 and million kra no a ene Awurade eje wo mo nkwa anigi sam wo ho ma wo no say o ka number no ho amen moka ho ana monka ho Awurade ti wo hunu enye bibi e wo hunu nti number no saa number no yame bo achi ebeka ho asem Elijah Yesu ka kire Nyankopɔn ka kire Elijah say mo 7,000 souls a omunya mfa omunkotojo kura enkoto ba Awurade ni number oni number no pa yie pa say this generation number say le baginya die after this number sa number we yachi die obi antimi enya nkwa bi yame bo a
yɛbɛka ɛno nso ɛho asɛm nti dio ɔno no ɔtwerɛ yɛdin na ɔde yɛka or add it to the number no or add it to the number no ɔho kwa sɛ ɔboa yɛn nti awurade de yɛbɛkasa fo no ho a na ɛnsan yɛ ɔmfa mɛka ho kwa wamfa wa mɛka asɔre yi ho kwa Nyankopɔn amfa yɛmu bia mɛka wamfa mɛka safo no ho kwa sɛ kwa no de bɛka ho no de bɛka ho so ɛnsan sɛ maba no yɛbɛtoa salvation yɛn kwagye no so wagye yɛn yɛbɛn nipa bɔforɔ ti afi yɛba bɛso aba ahyɛ animuonyam yɛba bɛyɛ biribi pɛpɛ bi de ama Awurade ti mom yɛ ɛnhyɛ no so pɛ yie paa ti nyɛ sɛ yɛkɔso yɛ deɛ ɔno a yɛkɔso yɛ deɛ yɛne ayɛ pɛ deɛ a ɛneɛ ɛbɛyi afiri n'asafo mu deɛ yɛnhyɛ no so pɛ yie paa maito nse deɛ obɛgyina akodoro awie no ɔno ɔbɛgye ne nkwa moyɛ spectators anaa sɛ moyɛ spectators yɛkɔbɔ ɔmo ana ɛkɔ stadium no mbɔ bɔɔlo a ɔmo mgu hɔ nyinaa no ɔmo hwɛ deɛ nkɔfo no ɛyɛ nkwa mo de moyɛ spectators yɛbɛnyame fi ɛnyɛ saa ne yɛteɛ wonyɛ spectator woyɛ participant deɛ yɛyɛ no nso yɛ bi deɛ yɛyɛ biara no wondɔɔgye wonyi wo mfiri hɔ biribiara ne yɛyɛ a woka ho bi kɔsɛ Awurade agye wo deɛ a wohu sɛ Awurade agye wo wɔde wakasafo no ho wamfa wankasafo no ho kwa nti yɛkɔ communion a wondɔɔgye bebree hɔ a ɛbɛdu communion pɛ ne ɔmo adɔɔgye communion no twa mu a na ɔmo aba bebree saa na ebi nom teɛ na saa nipa yi ɔmo yɛ ɔmo ankasa ho aburo ɔmo daadaa ɔmo ankasa ho because Awurade gye wo ka asafo no ho a one asafo no daakye biara no the church will be raptured asafo no Awurade bɛhwima asafo no so if you are not when you are part of the body or you are not the part of the church ya also rapture no onka ho bi onhwimo enko bi and you are part of the body to oka yɛka asɔre no ho amen oka Matthew 24:13 o se enam sɛ mumuyɔ bɛdɔɔso ntino omu dodo no a da no bɛdwo na de obɛgyina kodura wie no ɔne yɛbɛgye ne nkwa nti obi obɛtumi agyina Awurade agye nipa no ɔbɛka asafo no ho wɔyɛ Awurade dia wɔni da soɔ ɔbɛ Awurade nkyɛn Awurade gye yɛn a ɔmfa yɛn nkɔ baabi yɛbɛyera ɔde yɛn kɔ baabi a yɛbɛtumi atoa yɛn nkwagyeɛ so ɔde yɛn kɔ baabi a ɔno a wɔwɔ ana ɔde yɛn bɛ baabi a ɔno a ɔwɔ ti yɛba ne nkyɛn no ɔno a tete yɛn na ɔsɛ si yɛtumi gyina kodura wie deɛ a yɛn de wɔbɛtumi agyina biara kodura wie no wɔn na wɔbɛgye ne nkwa ti one is saved not forever saved sɛ Awurade gye wa na wagye wa afebɔɔ sɛ Awurade gye wa na wagye wa afebɔɔ daabi yɛtumi agyina a ɔbɛgye yɛntumi anyina a ɛno a no nti ka Bible no a ɔsɛ na wɔn nyinaa ahyia faako asɔrema no nyinaa wɔn hyia faako nti obi ankasa me deɛ me kɔ me ho nti mo nyɛ very careful paa yie paa na deɛ nti a Awurade gye wɔn nkwa no na wɔn pɛ nkwa wɔn pɛ heaven akɔ nti wɔn de ma sɛ mo yɛmfa nsie no sɛ yɛpɛ heaven akɔ nti Awurade gye wɔn nkwa ɔde wɔn akasafo no ho wɔyɛ part of the church nti onye visitor nti wɔn de ma sɛ no obi bɛsra yɛ nea no problem Nyankopɔn onya gye wa si abɔ wɔ so nko ade a ɔde ka Kristo asafo no ho onye spectator afi ɔmo kura asomafoɔ no nkyerɛkyerɛ mu ɔka Bible no sɛ ɔmo kura asomafoɔ no nkyerɛkyerɛ mu asomafoɔ no doctrines nti yɛkura message bi nti mo yɛn nso yɛnkura message bi nti yɛabrabɔ no nyɛ sɛ deɛ yɛaba sɔre saa daabi yɛdi asɛm papa bi akyi yɛte deɛ yɛyɛ ase yɛnim deɛ yɛyɛ na mmom nyɛ sɛ deɛ asɔre ara ne aba onim asubɔ ho asɛm onim communion ho asɛm nkɔmhyɛ ahodoɔ nsɛm bebree daabi wɔsɛ na wɔn kura asomafoɔ no doctrines mu nti Awurade de wɔn ɛbaayɛ no wɔde asɛm bi maa wɔn a na wɔn di asɛm no akyi nti mo yɛn nso yɛn sɛ yɛdi asɛm bi akyi nti Awurade yɛsɛ Awurade de wɔn kɔɔ baabi a wɔn bɛyera na wɔn bɛnya nkwa Awurade wɔnsuro sɛ wɔn a wɔagye wɔn no ɔde wɔn bɛka n'asafo ho Awurade wɔnsuro ne yɛm a yɛn hyɛ no bisa asafo ne yɛ ne dea wɔamfa wɔn nka Farisifoɔ ho wɔamfa wɔn nka Sadikifoɔ ho ne mo ɔde wɔn ɔbɛka ɔno a n'asafo ho
ti se Awurade na gye wo nkwa de a ɔno na bɛkyerɛ bi ɛsɛ wotena se Awurade na gye wo a ti ba bi Awurade de watena no ɛsɛ yɛtena wa kosi aseɛ ɛwɔ sɛ asɛm Nyankopɔn de aman esom wa ekosi aseɛ na anigye sɛm no sɛ Awurade de waka na asafo ho no ɛyɛ anigye sɛm na ɛyɛ sɛ wɔnso woka Awurade asafo ho na wonim awura na Awurade nso ni wo na ada Awurade bɛba biara no wonyɛ ɔyeraba so woka Awurade asafo ho ti asafo no woka ho bi di a di asɔre no ɛyɛ no nso wobɛyɛ bi ne mo nya de bi a yɛbɛnya obuo kɛseɛ de ama asɔre no ebi sɛ obuo a yɛbɛnya ma asafo no sɛ asafo no yɛ Awurade dia praise the Lord yɛsɛ asafo no ɛyɛ ho adia ɛyɛ Awurade dia ɛni sɛ asafo no ɛyɛ Awurade dia de a na kyerɛ sɛ ɛneɛ na ɔmo a ɛba asafo no mu no ɔmbɛnya obuo kɛseɛ ɛna ne die kɛseɛ ama asafo no ɛni so obi mu Nyankopɔn asafo no obi ni anidie kɛseɛ ɛma Nyankopɔn asafo akyerɛ sɛ omu Awurade ntira die obu Awurade no obebu asafo no nso so obi wɔ obuo kɛseɛ ɛma Onyankopɔn a na asafo obebu no so obi bu Awurade a obebu Nyankopɔn n'anum asɛm so obi bu Nyankopɔn a onyame akwa nso no ɔde obuo bɛma no yɛnyɛ no nso bebree nti ebi sɛ asafo no ɛyɛ Awurade dia nti ade baako mo na meka kyerɛ nuanom sɛ Nyankopɔn nya gye mo asɛ de nuanom wa abrokyire na obi wɔ kwa na wayera na identity wo yɛ Ghana ni ana wo yɛ Nigeria ni na otu kwa Europe a ana sɛ ebi a wakɔ America still what gene mu de onum so wo yɛ Ghana ni and wo nyera wa identity still no sama wo so wo yɛ Kristo ni a ba bia wo bia no wo nyera wo Kristo som Kristo fo nsa awade yɛ makoro no yɛ nyaaka yɛ nya nema bi yɛ ɛni sɛ owura bi so yɛ Kristo ni a afei na wasate yɛ nema bebree ana yɛ Kristo som so no meka kyerɛ dɔfo no sɛ yɛ Kristo som no ɛnsɛ ɛnde ɛwɔ America so bo ne Kristo onatu kwa pa ne Kristo som no ahɔ na akɔ ɛnde ɛno a no wawie the Christianity yɛ Kristo som no na meka kyerɛ sɛ ɛdɛbɔnom ne adɔfo no tutu akwan no ɛna ɔmo kɔɛ no a no a ɛnkasa na bi Kristo som no ɛnɛ sɛ ɛnde ɛdi wo ha sɛ wo mo yɛ nto yɛ identity ntwene identity ne sɛ adeɛ woyɛ Kristo ni a wo nso woyɛ Kristo ni tu ko tena baabi a ɛnkasa Kristofo ni hɔ young guy bi frɛ me na apostle me ko tena no brother of Christ asafo no ebi ni hɔ tebe ne me ho akɔhyɛ asɔre bi mu seni saa well wodo ho akɔhyɛ asɔre mu woyɛ kramoni na akɔna kramosom ni hɔ a ɔsɛ ma bɛyɛ Kristo ni ɛyɛ possible wodo ho akɔhyɛ asum bi mu but asum a wodo kɔ hyɛ mu no sɛ ɛyɛ ɛnkyerɛkyerɛ korɔ na yɛ nyinaa yɛ di akyerɛ di a problem bi yɛ ni hɔ because Awurade asafo sɛ baabi a wɔ no ɛyɛ Awurade asafo na ɔmo nso ekura Nyankopɔn asɛm a ɛdɛ sɛ na ɛyɛ ade korɔ no a na ɔmo sɛ wo Nyankopɔn bie w'ani wonim nokura bi wɔte nneɛma bi ase na deɛ wo nim na wo te ase a Awurade ayɛ wo ho adwuma no wo da kɔ tena baabi a ɛnte aseɛ nie ɛnyɛ very careful nti yɛsɛ yɛbɛgyina yɛ identity ana ɛna yɛsɛ yɛma yɛ Kristo som nso ɛpɛm bebree no Kristo som otu kwan a Ghana ha koraa na wɔte koraa no a na wɔkɔtena baabi a Kristo som na ayɛnde apɛm ehu paa yie paa nti ɛnyɛ sɛ yɛma Kristo som no ɛpɛm ɔsɛ yɛtoa so saa nti Kristo som no yɛtoa so a ekopi mmemmra Awurade bɛba oka Bible no wɔ sɛ Revelation 2:10 was be faithful until death. Be faithful until death. Dinokura ekosi owuo mu. Na I will give you the crown of life. Dinokura ekosi owuo mu na mema wo enkwa abotire. Enti ya so Nyankopɔn saa enti ye Kristo so no ende. Anwumre sɔre, yakɔ anwumre sɔre. Bebre ho a ekoso no a na mo kɔ hwɛ some clubs bi mu. To mo kɔ join clubs bi nti omu ni time ebi no se Kristo society bi no akɔ yisem ebi no no so a politics to omu ni time Nyankopɔn machine no a ye ti Nyankopɔn asɛm no ɔno so o meeting fufuro bi ase Nyankopɔn nkrɔfo bi ahia no a ye nyina ye dwendwen Nyankopɔn asɛm no na atwen ne awade fufuro so ehu paa o
bebre won sa na omote akodwo ekuo bi ekuo no omo nhia enti so no so ehia but one person cannot serve two masters. One person ba o ka say o serve two masters ya o de won bata baako no ja baako ekuo ekuo we nhia ekuo ehia ekuo bi su nhia but say emu de na abeko o ntimi nko ni mi enu na at a time afi de wo gi ne ho mo no ho na abekoro tumo sa afi asore oba na ade a kye won ba obi ode kye oba na ade a kye won ba society bi oni nwa kwehemu ene ekuo bi ene bibi ntino na fe na mo ntu o sei bebre wana mo ntu o sei nso wo na wo Kristo so so sei obi na mo ntu o sei bia no ni Kristo so so sei esuan a dise otu kwai obu a wa ma sori a na otu kwai maka say oni problem so on kwa sori okwa sori o tinya mi ansa mi go o ye member of the church tumum ye ni no kure engosi ebra ye bewuo na yenya akatua afiri Ewurade ho. Amen. Now you will not be ashamed to identify yourself as a member of this great church. Enye wani we say wo no ma identify ho say onyame asafo no wo ye member. Enye wani we say wo beka asoro me ka ho bi. Enye wani we kura wani mu say wo beka say ye Yesu dia ana ma je Ewurade adi ana me som Nyankopɔn eno ameko baby kakra na tam ye fa ho no ayie bi ase eka ho na ma nwa ba akon ko bonsa no oha no oka so obo apostle Kwarteng sei on kra no mbasa so no mabedie nanso message no otie on de okanya mi asam pa ye mfra mu enya fa sika beji sika fa oyere beji fa oyere be ane ye bia ye mompa ye ma na ni emu so oka sa asam no na ni emu praising na wan ferese oka sa asam onipa nyina nim anye na niwu ebi se asem no otie ogusu tia ohun se asem a ye kan ye asem bi a ye mfra mu na eyenkwaje sem turodo se Nyankopɔn ba no wa na nso Nyankopɔn nya agye wa wani nwu se wo nso beda ho odi se onyame asafo no wo ye member na wo ka Kristo asafo no ho saa na Nyankopɔn so no nani nwu ye ho se ye ka se ye ne dia a se ye ka se ye Ewurade dia a Ewurade nso nani nwu ye ho o kan Hebrews chapter 11 verse 6 ya enka won hwa de Hebrews 11:6 na ye hwe edini se ye ma ye niwu se ye Ewurade dia Hebrews 11:16 na afi o hwe kura eye chen so a ene osoro de enti wo ho nye Nyankopɔn aniwu se obefre no wo Nyankopɔn ebese wasiesie kuro bi ama won omo ho Nyankopɔn aniwu so omo ho enye Nyankopɔn aniwu se ye befre ne se ye Nyankopɔn because nipa no koyinsani free Nyankopɔn se Ewurade ye Nyankopɔn ne hu Nyankopɔn aniwu o waresefo odwamafo obi onunkofo ye aka obi opentokwa o free Nyankopɔn se Ewurade eye ni Nyankopɔn wa obra na wotimu ni ntino ne hu Nyankopɔn aniwu se o fe ne se ni Nyankopɔn but ye ne Ewurade agye ye no a wate ye ho no ye hu Nyankopɔn aniwu so free Nyankopɔn se Ewurade oyi wu Nyankopɔn wa hu Nyankopɔn aniwu ebi so wasiesie kuro bi ama ye tie ya hoho ne manfrafo asase so mumye nyintum se ya hoho ene amanfrafo e wasase so nti Ewurade gyewa odo kana asafo ho na asafo no a holy church edi wanfa wan kasafo no se be create confusion wanfa wan kasafo no se be masafo no problem odo kan asafo no se de be ya asoro be nyankoso na nso be nyankoso bebre ho Nyankopɔn asafo be ka ho no bebre ho a confusion ko a ehu pa na ebinim ho nso o mo abrabo no se o mo Ewurade nyanyi enyi wo mo nkwa no a o mo ankasa nso ene bia o mo na abamu Ewurade nyi wo mo nkwa no o tena so do mo acha afa mo hu apɛ na nsa pa wo ekoso a no ebitimi jana prape e wo mo se ebi betimi ahwe asede ma obu ha no jana prape kura because afa no anwu se me kura me ha me ho me hwe yie enye wo na wagye wo ho nkwa na obi na agye wo nkwa na de wagye wo nkwa no onimo na ohun so
to obi kuna hu a Awurade de wo hu se wo ye ne ba na oje waka asafo no ho ti number no wo enya addition kwa but a spiritual addition. Amen. Praising the yaka ho anase yanka ho nti the Holy Church no shall be raptured. Amen. Ti asoro no ebedu point me na Awurade ebefa na safo na akọ ti wo ka ho bi wo ya member wo ya spectator anything uncreate confusion asafo mu no wo ya spectator wo ya visitor dey so obasraye akwani baby there be obasraye but wo ya the person na wo dey man say omunya visitors manya man sama mehwe yes munya visitors and mo ma church ni problem because yes munya visitors there so na mo basraye mo ya behwe adefo nkwa so na obre mu a omo wo nyina na akwanya mpa abo ko hu so bia kura Bible okwa hwe asaf manoa obie ni wa okura Bible se mo nya Nyankopon na agye mo a asense ka mu ntimi nyina no mutimi tina nyame asem a dia no ene adanse a kire se Nyankopon agye mo. Amen. Because bebu wo ha ono de said ye ebesie so fu be preach say ebesie no akoye dey waba sore man say nipa na waba sore one waba sore me kan mo matete mpa boku yi to mo nyina de obo na omo aba nyina omo ho nyina say mo ba ha nyina obi ya baje mpa abo timpa yenko na mo ba ti say da be ya say preach na wo preach ya say da be ya dey no ba je mpa ye eno nko ha bada say de one de boro saa no asanu fa timi sane ade asanu fa wotie ko timi healing no because nothing no ewa asanu so ndum nsanya nyame asanu no abo na afa na wo sina to bibia afini mu na se enu achi kura no oje mpa ya omfom ye bi se oba kwa de Bible eka ne ho ebia no nso abi oduma kenka no ono so okenka abi ti mo nyame asam enyem kwankyerefo moka ho moka safo no ho ana mo nka ho ti obi okasafo no bia no oma safo no problem on create confusion owobuo ma asoro no Awurade Yesu na di ne so na Awurade a oye addition no oye subtraction no so ti mo de bebre na Awurade an subtract mo amfimu mo ko school my subtract the person na ko school mo ye subtraction pen subtraction konta and ni twi dey say ntim firimu Manos. They say 3 minus 1. I say 3 minus 3 plus 1. So I say. And we are the 3 and we are plus and answer your manos. One more than we are plus and answer your manos. The more casa for no meboa. They say Timunya spectators. Tia Bakuya go point him. Timakachi and Mupian say, What did you point him? Mamma Christmas and the Great Britain. If I know all Britain. If the place is hot for you, then leave the place. Say, Hono, a Bible some no until Mompire, no why you're hot, or bad here. Anyway, they must say, pass a Bible some now, or Mompire, or down Mompire, why you're hot, I may say, we are there, or bad here. When somebody tackle, Nayana boy, Sakayana here, any minute attack, Wayana here, then someone will come, or no, or bounce swap, not what in the group, what to tell you. No, we cannot say, Adia. No, was small from another. Sa, and then I go for Ajiwa. Yes, and money for the permanent bar, or funkophobia and hoarding and so on Saba. But taking the panel, or by way ban, this other one, some say, this is a Mompania, upon some, anyone near the pa. Yebe sorry. Minim say, and the Radiaka Sachre. And then, Monya Futu, or Okan we are member. Spiritually, they are both who communion. What's in your past, I say? When you ever heard the new, what can home? Young upon the work at home. On one can say the creative problem, or no. Move baby when you ever pay a Naya may church for Abayasam baby. I knew what you may be and into a board here or dear a buyer. And he said, and you to fool. Bible said, be any penny be away, this young upon him. I did be a man as far as will be and I'm so a part in Tino, or as I saw me a consul. And that's we are now mentioning yet. Mommy, I'm sorry.
we are part so oka asor oje oka asor no ho oka church no ho omo Nyankopɔn gye wo mo nkwa no odo omo ka asor no Nyankopɔn o ba bia oje wo a ode wo kro wamfa omo ba bi odo omo ekoye no ɛhɔ yɛ save ti ba bi Nyankopɔn de waba no ha yɛ save o ha ɛna ode waba ne nkyɛn ti wabɛka ne ho ɛni sɛ Awurade yɛ baako ɔbɛka ho amana emienu we bɛka ho miɛnsa we bɛka ho ɛnan ti omo Nyankopɔn gye omo nyinaa ɔbɛka Awurade ho ti obiara ba ɔbɛka Awurade ho ɔbɛka Awurade ho ɔbɛka Awurade ho obiara bɛka Awurade ho yɛ nyinaa ne bɛka Awurade ho yɛ amada koro ebi ba anora ebi ba na ha no ebi ba last week ebi ba next year ti omo ba next year o omo ba last year o omo nyinaa ɛbɛba Awurade ɛbɛka Awurade ho omo nyinaa Nyankopɔn wɔ nhyira pam obiara omo nyinaa yɛ Awurade dia omo nim Awurade ne Awurade nso enim omo nti nyɛ sɛ afei dia asɔre kora nipa no wɔnkɔ so wɔnkɔ deɛ ne kyerɛ sɛ wonya mɛka Nyankopɔn asafo ho kɔde wo ka asafo no ho a asafo no hyia mu a wɔn nso ɔbɛwɔ bi Jesus esuae a na adeɛ bi na ɛsi kwae asɛm yɛ ka Nyame asɛm o yɛ ka kyerɛ nnuanom ɔmo ɛwɔ aburokyire sɛ mo ntɛm nso Nyankopɔn a mo nkɔtena bia mbɛtuma so Nyankopɔn o yɛ sɛ politician mi sɛ if the question is too hot for you leave ɛni sɛ baabi awɔ no ɛhɔ na ɛhyɛ na ntɛm nso Nyankopɔn a ɛntena hɔ yɛ sɛ Nyankopɔn sɛ ohun yɛ mmɔbɔ na ɔmmɛyɛ ahoɔden na ntɛm ɛnso no yɛsi tena ase asafo Awurade yɛde n'ase kɛseɛ ɛma wo ɛnɛ wasɛm aba yɛn nkyɛn yɛsɛ ohun yɛ mmɔbɔ na nsɛm a wɔka kyerɛ yɛn hu sampa yɛ kasafo no ho na ɛnyɛ bɛhwɛ adɛfoɔ yɛnyɛ nipa bi nso a yɛbaa sɛ yɛbaa nsrahwɛ yɛnyɛ visitors ne mu yɛama nko sɛ yɛbɛgye mpa yɛama sɛ yɛbɛgye yɛn ani nko a ne mu yɛbaa sɛ yɛbɛtie wasɛm yɛka ekuo no ho na yɛ kuo ba na wogye yɛ atum yɛabɔ su yɛkɔ communion yɛkura wasɛm mu no so ɔmɛyɛ obi wɔ ha na sɛ ɔhaw bi da no nso a gye ne firi mu na ne nso ɔmɛ yie ɛwɔ Yesu din mu amen.